Check. Adeɛ akyie bie me no da ɛbɛhyia bie mu. Ɔba na twemachi ma me no masua adeɛ. Ohwɛ me nso hwɛ krata so me ho adeɛ. Adeɛ a mehu ne sɛ yi w'ani yɛ w'adeɛ. No bra yɛabotrɛ san so wɔ ne mmerɛ. Wogya wo ho ma mmerɛ a na wo sɛ wo mmerɛ. Wotwa wo ho nya adeɛ a ɛyɛ wo deɛ. Hwɛ obi ani wɔ ɔbɛdɔ sɛ na wo pɛ. Tena sɛ wohu me a ɛnyɛ wo. Hwɛ me fa me ho adwen na mepɛ me do. Hwɛ kakra ne wo ho a yɛ nyɛma wo. Ɛsi sika ɛkasa yɛmfa no nyi so. Maybe so many pa. Yeah, when I